Beyin nana Beyin mamo mole moi malda awulai ase na mayen mo na mazla drenchi mahaj wasa ta adle wonu a na maha wasa yo meda awulai kwasi amachi a otoso miensa ase kese papa na meda nananom nyina ase busia pani ene nananom panfo eka ho nya eda mas papa se emre tietia ye de sre mu se ye ba ha no mama akwan adam ma yatumi abehia mu amampani John Dramani Mahama edie ba ye se yemehwe petroleum hub adwuma no am se we kan wa emprebe miansa asenan ena mabaha na mabedi echekura so ono ne meba na so emri bi eson ya na me ni oman mu nti ono ebesi manan mu nti ya ese ye nan beye ntientia ewo nana ahemfie ha na emri bia nso no de ese esibia no intentama no ye bona mane isanse petroleum hub no enura na me kan wo ba bi se petroleum hub yensi won framam yesi wa asase so na mribia so asase wura na oni ni di nkuta ho wo sre na adwen na de ekoso bia nso no obona mane ti ene mene mapamfo ye ba ha eye sankuta hudie na nananom ede kire yan ahyase no se bibia ni ayentumri kamera na ye no mo emefa adwen enunti a mabaha enei na de won se edurumre bi no na akoye se yesi petroleum hub yenya yenim ho mfaso yenya yenim faso a de be ma oman Ghana ene titru jomoroman enso adwuma kase etesa no na se wo hyase a na edin kakra wampia enko ayekra yetese bi so adwuma mpo e maso adwuma no kra mpo petroleum hub for ebi ka se o mti ho na o mja ketu o nya adwuma bia sabe se wo nkra ne o ma na wotwe ade na obi di ma aya na edin kakra but nyame adaroma omampanyin John Dramani Mahama enche bia na ofre yen se yemra na yemekeka adwuma no ho de ekoso nkire no ti ye de no kasa ya ye ka de ha yen efa ne sikasem bi ene asase no ngie no ho haw ehwa no oye yabrafo friend directives mienu se ba konko yesoafo a ono no yesoafo ohwe nsase ni femagudie tuo no Minister for Lands and Natural Resources eye yan ye ba eye kuroyimu ba ene ye minister ono so hwe energy ene green transition me hu na twi kantie ende ye be fa no saa ministry ni din energy and green transition omo directive say mo nhwema adwuma no enkoso na we kire omampani ani da so ne ta petroleum hub no echi papa na okaye no so ministers mienu no omamfa ndi agro in fact me ka ministers na me ese me bo ye MP so abaso MP Adokas Tofe or bo so bo papa nti omu nyina adwen ko bankrom no ntama na instruction ko say lands commission omu no mo ehwe nsasesem ho so na omu ne ensinta wo so no na intentama yentumi yenhwe asase no asem enka kan so am say endi be nnan na land commission for no de impanifo bi ba ekrom ha sei ekoya bibia fa no reki in fact no anadwo me enura enwumra me ba na msaka wo report kra na minister Amakofi bo asan frey mbiew ema ye hyehye de ye kwakoye ni nyina emre na so se ombeba asase ne so no masan aba abehwe nsusuye ne bibia
na yɛbɛkae a koka kakra bi baeɛ ɛne sɛ binom sɛ asase no so na nanom so ama asase yi deɛ ɔmo nka asɛ so nanso binom sɛ asase yi so na tam biara wei yɛ twe nti ɔmampanin hwɛ ehu sɛ yɛdi saa koka na akyi a anhwɛ petroleum hub yɛntumi yɛ nti saa ahyase no yɛmfa ɛyɛ 5,000 hectares na yɛmfa nhyɛ adwuma na 5,000 hectares no sɛ wosesa kɔ acre mu a ɛbɛyɛ sɛ 12,300 acres na yɛmfa nhyɛ aseɛ na akyire yɛhia bi a yɛba nananom hɔ a ɔmbɛma yɛ bi aka ho ɛba nsa ne hu sɛ adwebrɛw kakraba obiara nkasa bio nti ɛkwan aba sɛ yɛmbɛyɛ saa 5,000 hectares a ɛyɛ 12,300 acres ɛho nkrataa no yɛnhyɛ aseɛ ntɛntɛm a nti mmerɛ n'aso sɛ land commission ɛne me adwumayɛfoɔ no ɛne dwɔmrɔman yɛbɛdi nsawɔsoɔ ne ahyɛ aseɛ akɔyɛ adwuma kakra wɔ asase no mu asusu ayɛ biribiara na de awerɛhyɛm a ɛwɔ no sɛ adwuma bi a ɛwɔ ho animanim yia no ɛyɛ dwɔmrɔfo nkwadaa mmeranteɛ mmabaawa a ɔbɛtumi ayɛ no wɔn na ɔbɛhyɛ aseɛ ayɛ sɛ wɔn ba na sɛ yɛne lands commission foɔ ne petroleum hub ba ɛyɛ ɛnyɛ adwuma kɛseɛ bi adeɛ na adwuma ɛyɛ a yɛde hyɛ aseɛ atwitwa line na yɛsisi pegs no ne adeade no ɛno deɛ obiara mfa biara mfi baabi a mba mfa adwuma ne titire tam bia mede ma no ka sɛ adwuma ne titire sɛ yɛbɛnya nipa wɔ ha a yɛbɛfa no ha na sɛ yɛnya nipa no po a na sɛ yɛbɛtire no ma no ayɛ yi a yɛbɛtire no na yɛbɛbi aso ɛnam sɛ yɛ Ghana adwuma nti no na yɛbɛbi amaako mmienu bi a wɔwɔ nimdeɛ soronko ɛbɛba abɛhyɛm na titire no adeɛ ɛbɛfi yɛ man ahamu ana ɔma yɛ adwuma no nti ɛnɛ anapawie yi yɛbaeɛ a na yɛba abɛsom awulai na ya aka we ya kyerɛ no sɛ sei na ɛba na ɛko na tambia wodi akyire ɛko no mfasodeɛ ɛbɛni mama me mfa nso so sɛ awulai ba yi me ankasa menya kwan emechia no wɔ na hemfia ha sei enti mia na eyi soronko ma me paa sɛ nnɛ deɛ maba bɛto awulai nti na beyi me ho adi akyerɛ no ɔno a oni me wɔ kwan bi so nanso oni me no oni me sɛ oni me wɔ nkran yo abrokyire ahie oni me gye maba na hemfia bɛkyia no nti ɛno so me de fa so ayi me ho adi akyerɛ awurai na nkomodi bia wɔne me di ɛwɔ akyire no ɛnɛ deɛ maba nti otumi nim di anim ɛsɛ no frɛ me bra o minimo ɛso bra no watete me nyoma bi a me yɛ de ɔbɛkyerɛ bia so woyɛ a ɛyɛ adwuma nti yɛda na se wɔna kwankyerɛ a wɔde ɛkyerɛ yɛ emri bia adwuma no so a yɛbɛɛ no am sɛ beduru baabi a agya nipa papa ne nipa bɔne no ayɛ na yɛabɔ afrɛ mu nti sɛ nipa papa na ho a ahwɛ wo hu nipa bɔne na ho ahwɛ wo hu no nti adwuma na yɛ so yɛ ne yɛ polisifoɔ mpanimfoɔ no so ebedi nsawɔsoɔ nse polisifoɔ mpanimfoɔ wɔ ha sei nti yɛbɛba hɔ na yɛama wate aseɛ sɛ yɛ adwuma no yɛdi a yɛbɛhia mmoa paa ɛnora yɛba no yɛgyina wɔ takrade yɛne regional minister kasaayɛ yɛne polisi panin so a ɛwɔ hɔ no ɔhwɛ region no so yɛne no kasaayɛ ɛka kyerɛ ne sɛ yɛbɛhia mmoa yɛsan so ɛfa house of chiefs regional house of chiefs yɛti ho kyerɛ wɔn sɛ yɛba ha na mmom dwumadi a yɛbɛdi no nneɛma yɛn nyinaa yɛn kambom na yɛntumi mpia petroleum a menim sɛ da yɛn nyinaa akoma so ayɛ na meba ha na ma bɛka asɛm the same thing a ayɛ na ɛyɛ me den meba yɛbɛyɛ ayɛ na ɛyɛ me den nti mepɛ sɛ na yɛyɛ ɛne na mpɛ sɛ mede yɛ masɛm ka nti wei no yɛ the next step a ɛkyerɛ sɛ adwuma no ɛbɛba so ɛyɛ on the 14th yɛ da bɛn Tuesday yɛ ɛbɛyɛ no anhwɛ a land commission for mpanimfoɔ bi wɔn ne yɛ nkɔɔfoɔ bi bɛba na wɔn ahyɛ aseɛ ahwehwɛ nkɔɔfoɔ no bɛyɛ adwuma na wɔn akɔ asase no so akɔ susu yɛwie ne saa na ansa na
ya ye bibi e frɛ no in fact no krampo ye be ansa na wo ma wie de o mo ye no ye frɛ no intent to acquire say aban afa adwen say obegye asase no efe no na che aban so aye bibi EI and then emra na wo ho sesi a no kire say oje asase te say wo ya aban mpo first na aban ankasan say tumi de ne sato asase so se me de me sato so sesi a no so wo ya aban mpo na oje asase aye adwuma ma oman na ese utua compensation de ma asase wura nti eno so ho asem nyina no ebeba ma yaka first thing is omunkwa asase no so enkosusu entwa nkrata no ewi a efe answer no be nkrata no kra no na compensation ho asem no yaka ma akoduru ba bi a yenyina ebehu se ahotoye bank ankakra eduru ba bi a na wadaroma yebeba wa naso na yenu abedi ensawoso ni ahwe kwan ebefa so a emfasode nso beba enzimama mu ha first no eya na edi sika na edi atua compensation no yetua wieye no ana sabio mpraduasa na enche bia na sika no ko sika kura osesi a ni die anya den kura o sika ne pɛ ye den na mom ni die anya den na me de me personal example bi kire wo mikrom da man wo mo ye mines openi bi yetua compensation man no that time no 1998 to 96 yetua 80,000 cedis man no eson pa se amre no wo yobi na wo 80,000 da na e call papa no ho se openi wo sika no me mfa bi nyese wo na ba kire me dem mfa sika nye wo me ba krasi openi wo na ba kire me dem mfa sika nye yesi o yo koye no kosi adan dantia be 10 edu na wadaromo owari be 2 3 bi ka ho na je say aye kama adan na osi ye no o de rent abako ye say 20 cedis a month ni sika 80,000 no se si adi bosum so a yemfa say 20 cedis a month ahina obenya say 10 rooms nyina mpo ne ya haya eye 200 cedis sikana ase wanya adwen bi a obetima ye bibi foforo sabe waware miensa abeka ho ubehwe wo mo take say papa na fi osore a na nsada nsayem nti saa no manya yesua ho ade ehu se eba no saa ye ne nananom ene mpanifo betena ho ne ahwe kwan a efa so a se yetua ebe ye bi wo ho a mo se asase no mpo no ye de bi share adwumanim ye de asase ni bi share adwumanim ama se mfaso bi ba ye nsusu yenya emri bia ni nyina minim se na adwene saa no man hu dadaada ono no ma saa adwene no na me manje ni permission na meka wa nti me kasa ne tenteni tietia ne se ye bai wo anaso mienu pe ba ko me de mbeyi me ho kire no oba ye menya kwan na etoso mienu de akoso ewo adwumam na ye bebo na mane ama sa adwenkire bi wo ho sesi a na matumi akire se nsembisa bi wo ho sesi a na mabisa na yetumi ayi no se ebetumi ye ntumi so na se de konkran ansa na asan aba na ye de akọ na ye aba nti se me wie ni sa na manu asi me da mu nyina ase